The end of God's mission. Ose onyankopon dwumadie no awieye. Abusiafo odihye onyankopon ba na ochi asan akọ apro abeto yembion. Kwata mu nyinara dwumadie anase adusua ne wo ye no ose onyankopon adwuma yemenso madwuma. Na kwasam se saa na otwi mu na ye wrap up anase ye de kwata na adusua ni na ye de ba na wieye nti sa wo hwe adusua na tifi asam na ose onyankopon dwumadie no na wieye nti ye hwe dwumadie bi ase sisi dwumadie ni ba na wieye mabofo ye krado mu ba beboa na afie de adusua mu pensem mu de abramo balansa na no mientwe humbra sisia. No mayi huno se eye asema ye twen amana ba besi da chenkeke we no nyina ye kokobo a e kire enkwaje ho hyehyeye ne adwuma onyankopon de ahye yensa. Luke 11:23 says yenka ne ho a na just ye hwetim ama ye hu se opese bibia ye bia no yetumi hu se oje yenkwa yebesan ama munyina akwaba na afie de nchi asonko nso ede ma munyinara yebeda mo asesonko kwan so se de biara da mode mo afidie ede to London Ghana memenda akwandrefo Sabbath school ena afi chosemu empensempensemu mo aboafo sonko mo babeboa na ede sa edition empensempensemu ede abramo se na medi kan eka ekota munyinara na ye hwe onyankopon adwuma eye menso madwuma yadru adusua ne yedi awie wo kota munyinara nti adusua esia na kyese adusua besa de abramu na otwedi anim na kyese adusua foforo kra ansa na meda maboafo yi adi ade akyerɛ mo no moma yenkutie enwum emfri London Ghana memenda akwanfo asɔre no church kwa omuwia ye de adusua no mpensempensem mu ebeto amso.
Yebeda church kwafo ase enwum hwehwem a ne akona kona omode atwa yedisua ni animu ade mayen ansa na meda madisua fo adi achema na so mo ba boboa me na yedi sadisua pensem ade abrem no ma memfa sa akwanya yinso na yen TV juma ku a omoboa ade yen juma yedi ade kowiase afana imen yi omonso nkyeremo na afi emwa bia mo bia mo de beboa sa adwuma ku yi monso mo de aboa na ohwe yasene pa wabo ye chindo pa fititete ebepem sa mre yi pa 3 ABN TV Ghana sa 3 ABN TV no kwasam ne say omofa adwumadie yi na omo de kowiase afana nyinara na enam say ye ankronkro adwumadie nti no to the bia no ehun sikasam na edin kakra enti se wo hwe yen menimba bia wo hwe say YouTube say bia wo hwe yen biara no ye de wo number betu ye mfoni na ni fa fro bi beje wo so kakra bia betimi eboa 3BN TV Ghana no fa bo mo na enam sa ye so ma onyankopon so ebe shrawo if you want so Hope TV channel so Hope TV Ghana omo nso omo boa ye mpa mo fa sa ye dwumadie nso ehwete ko wiase afana enyara se wo bibi sonko a won so pese odi boa Hope TV Ghana omo nso akonya nda ho form number na afi won so fra omo kakra bia betim no omo nso fa boa omo na afi nso TV foforo asa ba krampo a apie wo bron ahafo memo ebrekum memo friend hence TV sa TV we TV station we okọ Ghana no kwasem ne se okọ multi TV decoder bia sa TV station we omo mo fa sa edwumadie yi e de kọ wiase afana nyina enam se afi no omo so mo hyase ni ntino wo mo kakra bia obetimi dia bo sa edwumaku ya fa bo omo onyankopon ebe ehraw afi de ma membra ma boafo no so na afi mi yi omo nkyeremo na afi wia ya hwe yen adisia ni mo media mo sonfo Bismarck mensa ende yeho adom me wo inu apeni Harry team wo hase Openi Harry yemo akwaba great me da se ende waba me free Openi Harry so ana fe me call sister Agnes Tete ene team finfin sage yemo akwaba great me da se ende so watimi aba na fe me botra na me komani mu a elder kings for diabo aman so ene ti etwo no hona elder yemo akwaba great me da wase pa se mode odo abebo odomo mama yenkache enie na mema elder emo empire emai emo empire na mitu for emraso bi mu wo mama ibego na ase yaba sachire wasem no tie sro ma nkonkon chire for kakai for pano omidi anim na afi adesua ya wasiesie amaye yenyina nyemu chefa ensiesie yen na afi amaye nyehye enyenam wadwumadi a odi ahye yensa yenya kokoduro yenya ope yenya nigie fanye nhye odi animunyam koso hira yensa akwan so wadom sunti amen great yan share fiti from last week no na yehwe adusua bia na kama pause Esther no Mordecai last week adusua na ejina
sɛ woyɛ hohoɔ wɔ obi man so sɛ yɛafa wo nomum de akɔ obi man so sɛ wokɔ sɛ wokɔpɛ yiedie whatever it is no bibi deɛ wakɔpie obi man so obi anim wonim obi a wɔ hɔ wobɛtumi abɔbra bi a wopɛ so ɔkwan bɛn so na abɛfa so na wada wo nyankopɔn a wonim no nadi sɛ nti na last week addition de na ɛkɔma yɛn paa sɛ bi yaba bɛtena obi man so bi wɔ hɔ a ɔba no na wɔyɛ kristoni paa bible kora mpo hyɛ ne bag mu ɛndɛ wohunu a kristoyɛ no afiri ne mu koraa ne gyidie no ato ape obi nso baayɛ ɔda so kita ne gyidie mu a ɔkoso ɛyɛ onyankopɔn nti na yɛ afutuo a ɔde ma yɛ sɛ ba biaa yɛbɛfa ne yɛself biaa no saa yɛ gyidie no yɛnkita mu din nti ɔde Shadrach, Meshach, Abednego ɛna afei Daniel ɛna afei ɔsade Esther ɛna Mordecai ɛde yɛ nhwɛsodeɛ ɛde ma yɛ abusuafoɔ sɛ wantumi antie saa adusua no na sɛ wohwɛ yɛ wɔ YouTube a wokɔ akyire a wobɛhu saa adusua no afei nso na wasubscribe to yɛ channel no wia na ɔde nsa mi adoma no so sɛ na ɛbɛyɛ adusua bi a yɛbɛyɛ no wɔ ha sei no wɔnso wɔnsa bɛka bi wɔnsa ka mɛma no nso ha na nso awɔ so ɛde akoma obi sɛ na ɛmadi kanka no ɛndɛ yɛ wrap up yɛ adusua no nyinaa wɔse the end of God's mission anaasɛ onyankopɔn dwumadie no na wie yɛ koraa nka abɔsɛm no yɛfa firi 2 Peter chapter 3 verse 11 and 12 Mienti radasem atifa asem si ahosiesie ɔte enti sɛ yenum nyinaa bɛsɛya nipa bɛn na ɛsesɛ moyɛ wɔ abrabɔ kronkron ne nyamsompa mu sɛ motwɛn na moma onyankopɔn da no ba yɛntem ɛnumu na ɔsoro bɛsɔ ogya asɛyɛ na ewiem mfitiasedie anane ahye amen amen we ya futua na Peter ɛde maye sɛ wiase nneɛma nyinaa yɛ a yɛne abra yɛ pɛ sɛ ne nyinaa ɛbɛhye dia ɛnde na abrabɔ bɛn na sambre yɛ tu yɛ mmɔ nti yɛ futuo kɛse a wɔde ma yɛ end time message sɛ ne yɛ adusua ne ɛkɔ na wie yɛ futuo kɛse pa na ɛde ma yɛ na adusua ne nyinaa busianfo ba bɛgyina adifo nwoma no so revelation nwoma no sɛ ne nyinaa yɛ nim yɛ bo revelation a ɛtatwa mfoni awieyɛ mmerɛ mfoni na ɛtwa kyerɛ yɛn na afei yɛnim sɛ revelation so ɛyɛ ntawantawadie ɔko kɛseɛ akonye kɛseɛ a ɛda Yesu Kristo ɛne ɔbonsam tam ɔko a ɛhyɛ aseɛ wɔ soro na ebepie asase ɛso na yɛnim sɛ revelation so ɛda adi kyerɛ sɛ Yesu Kristo kɔ na ɔbɛsan yɛn aba abɛfa yɛn abiom saa disua wei ama yɛhu sɛ revelation no ma yɛnhu no sɛ ɛyɛ asɛm a yɛtwɛn amana ba bɛsi daakye kɛkɛda bi ɛyɛ asɛm patra nwoma ɛma yɛn saa mbre sɛ ɛbɛsan de akɔ abɔnten ne akɔka ho asɛm ɛnso ɛde akyerɛ afoforo ɛno na ɛnɛ maboafo ne ɛba bɛboa yɛn na yɛtumi ate revelation yi mu ɛnsɛm na afei yɛhu sɛ yɛbɛkɔ abɔnten ne yɛde kɔ a yɛmfa nkɔ and saying great entino yen sha se na yen hwe no wa say Revelation chapter 1 verse 1 to 7 no eda nsempo bi adi yen sha se wo hono mo yen hwe nsempo titura wode to adi efa awiye emre no se ne niema ebeye Pamchommente radasem Osi Yesu Kristo edi ya onyankopon de man se onkyerɛ no nkoa de atwa sɛ ɛba ntem na enam ne bɔfo so de bɛkyerɛ na koa Yohane a wadi onyankopɔn asɛm ne Yesu Kristo adanse ne de ohunu yɛ nyinaa ho adanse nhyira ne de ɔkenkan ne wɔna a wotie adi yɛ nsɛm no na wɔde de watwerɛ wɔ mu no sie na ɛbrɛ no abɛn Yohane de kɔma asafo ahodoɔ nso a ɛwɔ Asia no adom ne asomtwe mfi de ɔwɔ hɔ na ɔtena hɔ na wɔreba ne ahonhom nso a ɛwɔ ahenwa anim ne Yesu Kristo a ɔyɛ adansefoɔ no kwafoɔ ne awufoɔ mu abakan ne asase so ahene sudifoɔ no nkyɛn nkamo de ɔdɔ yɛn na wɔde ne mogya adware yɛn afiri yɛn bɔne mu na wɔyɛ yɛn aheman sɛ yɛyɛ asɔfoɔ mma na gya Nyankopɔn no ɔno na
wɔmfa animonyam ne tumi ɛma no daadaa amen. Verse 7 no sɛ ɔsi hwɛ ɔnam mununkum reba na ɛne nyinaa bɛhu no. Yes. Ɛne wɔn a wɔwɔ no no na asase so musua nyinaa bɛbɔ ne ho abubuo. Amen. Amen. Great. Sister Age, medas elder mame mbra wo so ne nhya ase e wo ha se. Wo hwɛ adisɛm nwoma se ne Sister Age akan yo kwan ben so na afi se adisɛm nwoma no ɛtwe adwen kosi onyankopɔn dwumadie mission a opese ye de kɔ e wo last days mre dia wi. Ye hwɛ akenkan se di kan no verse 1 no a wo se adisɛm wa fa Kristo ho a onyankopɔn de ma na ko a ye John so on kan nsɛm a ebesi in a short while. That's right. Ade be de ebesi Kristo nkwaje ya asɛm a ye kan ne ba o ba biem na afi wabefa ne ma de akɔ ne nkyɛn. Ne hwetu no a wo se ɛka onyankopɔn nyankopɔn asɛm a edi Kristo Yesu ho adanseɛ. Yes. Eniema John ohunu ye. Yesu Kristo ho adanseɛ bɛn ne yedie. Sɛ onyankopɔn no ara ne ba no ba no obewu ye. Ɛde ne mogya de hye ne de tɔ ye mfiri ye bɔne mu. Na afi wo sɔre ye. Na okɔ agya ne nkyɛn a wote ne nsa nifa so a odi ma yen. Na ɔse ɛnkyɛ obɛba abafi ne die mu na afi ɔde akɔ. Na no ɔyɛ kan a ebduru verse 4 hɔ a oyi noma bi adi kyerɛ yen. Yes. Ɛyɛ onyankopɔn ɔse onyankopɔn adom ani asomdwie a efiri ne a who is ne a wɔteɛ sɛ de onyankopɔn ositie who was de na ɔhɔ dada then who is to come to yi onyankopɔn ho adi. Yes. Ɛsɛ yi ho konkron no so ho adi. Na afei odi Kristo Yesu ɔse ɔdansefo anokwafo no. Yes. Nia the first begotten of the dead. Kristo Yesu wi no sorry. Eno na di enkwaje mu akotene ede mai nya ni daso. A ne do a wodo ye no nti no. Samre wawu no ode age no aye ya ahemfo ene asofo kuo. Si ye hwe 1 Peter chapter 2 verse 9 wa. Yes. Wo kan bibi wo ho. Na amra minua ba ebeka ni bro twi no meka brofo no say but ye are a chosen generation. Yes. A royal priesthood. A holy nation. Yes. A peculiar people. That you should show forth the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. That's right. Na mo die mo ya abusia wayi won ahina sofuko oman kronkron omaya wafa won aye onora ne die. Yes. Samon ka de ofra mo free esum mu ba ne han a eye nwanwanu mu mani yenkyere. Amen. Amen. Nti say akenkan se mi ma yehuru se Kristo Yesu aye ahene mu ohene. Na afi wodi ne moja na ato ye. Na wasa redeem ye ni abeye Nyankopon ni su no the image of God na again foforo bi mu a. Na wase wa ye asofukuo. Asofukuo ye adwuma ne sen. Ye adwuma ne se ye be ka Onyankopon ho asempa. E de akyera foforo. Atwe afoforo so e de aba ne nkyɛn. Adentia efiri se Kristo Yesu wo sane ayeden aba biem. Ne ba wo ba no obagi wiase nyinara. Wo mu a waye krado so om de om ho be ma no. Om bagi nadi. Na afi ni moja no a wo de beto ye no. Yenso yama no kwan. Na afi waje ya kosa ankwaje. Tisi ye hwe adisem nwoma no a. Ya na se de o kan no nipa bebere suro se ye be kan adisem nwoma no. We say oko kwachira images bebere wom. De na boye hu but nisi e boye hu. E kire yen Onyankopɔn kwaje no. Bambo a wo de boye. Kokobo a wo de boye. Yes. E de etwa to no kura verse 7 ho se wo ba onam mununkum. Yes. Obia ni ebehu no. Yes. No waka se obia ni wo se wo mu a omo ye na yaka de no. Ebehu no. Na echi no won e bi ho wo se on be den they will wail. Yebesu adani yebesu efise yamfa ye ho ama Kristo. Ti we no nyina ye kokobo a e kire enkwaje ho nhyehyeye ne adwuma a Onyankopɔn de ahye ye nsa. Se ye nkɔ
ne yɛkeka no asɛm no na foforɔ so ɛmɛhu Kristo ne dɔ no ɔde dɔ yɛ ɛne ɔgye a wɔyɛ krado so ɔbɛgye yɛn ma no kwanya yo medase wa chichi mo kama pa onyankopon enhwa yenko yanim na fe yenhwe the three angels message no ewo honom no ewo Revelation chapter 14 verse 6 to 12 no na fe yenhwe mfoni a etwa kire yen na yemfa ntoto missioner nyankopon dia maye sesia Revelation chapter 14 verse 6 to 12 no isage say why krado a see na me hu obofo fofra otunam suru mfimfini a okrada asempa bi rekoka atwe won a wote asase so ne aman ne musioko ne kasa ne nkrofo nyina na wode ne kase tiam se monsuro Onyankopɔn na monhye no anuonyam efise na temodon edu na monkoto de oyɛ osoro ne asase ne epo ne asutire no na obofo fofra otoso mienu di ekire kan se baba kase no ahwease efise wa mama na manyim na anom na dwama ebufo nsano bi na obofo fofra otoso miensa di wonachi di ne kase tiam se obi kutu aboa ne honne no na woji aginaye de si ne muma so anane nsaso a ono ara na obenum Nyankopon ebufo nsa ohwie ne gidenchini egu na ebufo kruwa mu no bie na waye no ayaya de oja ne sofimu abofo kronkron ne adwama no anim na won ayaya de wisie befro suru dada na won a obekoto aboa ne honne no ne obiara obeji ne din agina ye no winya onhome awiane anacho aha na hotefo bo asetowo ona okura Onyankopon ahyede ne Yesu gidi mu no amen great wakana kama pa ade amai yenhwe enyitu sema sister age wakai ede ne edadi wo mu a ma yenhu ayonkofa eda abofo mensan kransem yi ene nkransem ya na se dwumadi a Onyankopon de ahye yensa se yemfa nkoyi me no be sacrifice Revelation choni na ka na Yesu Kristo ho asem Revelation die eya na ema ne yeti senia o hwesi ni bi no de enso shede ne oboni beka se graphical images ema utimi di wadwin di etri ansa na me ba question na ma kan yen kan Revelation 12 na yen hwe ho antina all right ba koni odo si yen ti osro ne mo amutemu yenti osro ni mu amutimu moma mobontom yam asase ni epunuye efise obonsam esane abamonchen na wafa abufuo kese efise wonim se ne bre owo yetia na adentina side we ba we ni controversy ni na mfitiase ntawa dia eda papa ene bonintem ema sa enkransem nyina eba enentem entianu na ema obonsam ya ba begina obonsam na Onyankopon finfi ntawa to bori ndi omunta obonsam bo nyame kondi se onyame soso yanim so oyodofo design to kwaya na to aso enintina Onyankopon adwuma ya memedwuma de ba na wie ni o kire yensania ye beka Onyankopon kansem no e de akire ewiase nyina se waka wo Luke 11:23 se yanka ne ho a na chese ye hwetim yes ti yanka nyame ho nya adwuma ma ne dia na chese ye Onyankopon tamfo enti o de amaye se ne eni kan yenkoto nso Onyankopon na ensum no se ono na oboso ne asase na o ka se yanka nkire ni pa nyina kasa musiaku chese ye nyi obi enfrim na ne etosi menu nso opese ma ye hu sa outrosem na ekos ni Babylon na ahwe ase se na ebe ya ebeyi ye ho afrim adenti na ahwe ase ete wani Nyankopon edin sawoso ena wama wiase nyina omo se wiase nyina so ejiedi enti wiase nyina ekoto sori no na ye na enim se Onyankopon won na gina ye na obonsam se won die enti se amfa ni die no osoma amanyame a na se ekodi
other side na ye benya ono nso hwede na sanso hwede na se yenya na chese oba aya de ani ojanes of na be hye ba waka ewo 14 12 nso de ajuju omo a obonsam be ho omo na akoma ne se we na hotifo bo asetobo omo sum nyame no ohaw ne amane nyina mu no omo so benya enkwagye entimi nuanum ohaw ne amane ne de beba basi ejira nyakopa ne asomo no nkoa na de ani die mana ohaw ne amane ne nyina mu ye benya nkwa na ne menum ye ne se ye ne se ye nka sanse minchine wiase because the wiase ejira wiase nim sanse mpa no nyamsum bebre koso but sanse mwe die me da kwansho for me nim mienu ne cry tie na ye se ye ka ebo wiase kokko na se otia nkwaje ba na se wantie ma ne hu se da bi wo ho a atemo bi beba asotwen de eche me da se sister ge wa baba mu kama pa onyankopon enhra yanto so na afi yenhwe niema bi yito sem bi wo John chapter 1 John 4:8 na afi yensanhwe 2 Peter 3:9 enti yendi kanhwe 1 John chapter 4 verse 8 yewia ya hwe 2 Peter 3:9. No see. Yes. There won't no hunu Nyankopon. Na Nyankopon ni wodo. Amen. Amen. Yes, Sanchez 2 Peter 3:9. 2 Peter 3:9. See. Erade inchawe ne bosha ho. Se de ebinum bu se echere. Na imom oma ne buju chare mamo. Ompese nipa biara bayira na imom opese won nyina ba adwensakirem amen yo de yemfa so ya openi ari adentina ofise nkrofo nyina ho hia ma onyankopon penye dase pa yehwe akekan sema your sister kan ya ema yehu se nyame yo dopa and ne hihye ya waye ni na body ni na any nipa boy ni na obeso oji yampa any tina in the first place o man ba doba ebeji yampa nti yehwe 1 John 4:8 any day akinkan ya ama yehu se opese bibia ye bia no yetumi hu se oji yankwa any tina so oba opese ni na yetimi ene yeko nti yehwe adesua ni mu a eche se nyakopon do no cover all humanity. When you make us a humanity, wasa my who say doesn't matter. So your race, and different race, and that's a different kind and a different language. Nini na o my who say opeso jiyemkwa. Inti bibia ye bia no. Esi who say nyankopon ajiye. Ye saved. But saying that ye react to. Say said you were savior and then ye kwa addition mu kakra o man hu se ba awie ne ba I bet to said your sister kind so na me dwa to said ye sini bisa so because I bet to said ye sini ne ba be si abe say we two parties pe e be wo nyame any Satan na obi hu se wo hefa so wo gina Satan dia na se wo gina nyame dia na the chance so che say e ba awie enkofo bebre ye be press you omo hard say omo be ko Satan side ebi obeka so ko nyame side ba ahokyire ana bibi nti obo say obe ende ya pese owo Satan side enti say ye aware say eweye ne ba no decisions bi ni nyoma ye be ye bi o ha say hwe ni pa because anhwe ya ni akwakodane na ya nhyeda ni akwakopie on Satan side na bibia mu no additionally eba niwe no okun say the two camps no will always be your bet to say the esekakra enti esi ehwe okun ye say nyame asem no de yedidi animo always no yebedi nkunim de yebetimi ho bibia wo yo nyame nche yo me da say openi Harry abusiafo sene wa church mu ede amaye no onyankopon empese obia ebeyira onyankopon edo onipa nyina sanse onebo onipa nyina
enti no and I was here kwa bonting near the sun somewhere at the coma so onyankopon regardless of nipa se the openi hurricane send ya wotie biara was say one so what is somewhere na udwane na obeje okra enkwa. Great. Yanto aso na fe eda memra so na menhwe yitu osem bi eda onyankopon omudi onyankopon achi no wonsu bi a ewose wada anase wada esu sronko bi yenhwe yitu osom ba ko mienu bi na fe yen kasa ho ne yenhwe adesua betimi asua afrimo. First yenhwe 2 Corinthians chapter 11 verse 2 na fe ya hwe Isaiah 30:21 no na yenhwe John 10:27 na fe yenhwe characters sene oda omuadi na fe ye fanhwe adusien bitimi asua frimo. 2 Corinthians 11:2 no say na ninkuna metwe ne mu ho no metwe no nyankopon mu ninkunu majemu awadia se ababa efin kan no na mede mu me koma obarima ba kwa ni Kristo. Amen. Amen. Great. So we share Isaiah chapter 30 no so Isaiah chapter 30 verse 21 and so assembly ewo hono Isaiah engumano Isaiah chapter 30 verse 21 21. Na wasombeti wechi asembi se ye ni kwan se mufa nifa o mufa bonkumo munante so. Amen. Amen. Na fe so share John 10:27 on so I say me nwan timene na menso minimwo na wodi mechi. Amen. Amen. Eda yenhwe yitu osem ahodo ya kenkan yi infoni be ene twatwere efa wana obedi Yesu achi no wonsu sene ebeye yo me understand na answer na be sa question Yesu a o se da na di mra ye be di Kristo achi no me pese ye be kind test ba ko bi wa. Yes. Mark chapter 3 verse 14. Mark chapter 3 verse 14. Mark chapter 3 verse 14. Na woyi won mudu mienu se onka ne ho na won suma won asenka. Amen. Amen. Woyi omu edumienu se onka ne ho. Yeah. Baby am pese ye twen ya adwen sie no onka ne ho. Yes. Be with him that he might send them. Ye kan esu a wo se ye da na di. Mra ya be Kristo achidifo. Yeah. Se mprebebre no se asafo. Ya na ye hwe asubo dodo ayebo. Ipa dodo ayebo masu. Se de ya asafo no asi aye kese afa. Ene se de esi nyini. Ni nyina eye ade a ehia. Nanso de onyankopon ehwehwe se yakọ amama mu akeka na asem no. Yaba no ye nyina no ye beye nokwafo amon ye beye lawyer disciples tina ma ye kan sa test Mark 3:14 Kristo oyi edumie no o se na omo nka no so that they might be with him. Yes. Ada na omo ka Kristo se de beye e besua Kristo ni su ene ne ban ne nkyerɛkyerɛ no yesua sa nkyerɛkyerɛ no wi a o se that he might send them to preach. To da bia ya ne no ya turn no upside down. Kristo afre ya boasu nti atonso aye ko preach ni live with him no. Yes. If say ya nsua Kristo. Yes. Si yesua Kristo a na be ma ye mission no aye successful. Okay. If say Kristo na edi anim ama nkunimdie no aye ye dia. Nti dia Kristo ye hwehwa afiri ye nyina ho se na chidifo no se ye be ye achidifo a edokwafo e de ama no. Na afi ye de ye ho ahye na dwuma mu. Na no order na di 2 Corinthians 11:2 ono akire say Kristo aye ninkomfo. Yes. Na so onyankopon ye ninkomfo. Adentia efi say wa ware yen say okunu e ware oyere baako. Nti say Kristo aware asafo no aware de a na wo say ye de yedi no kware e de ama no. Ane ye kan Isaiah 30:21 no say ye beti no
asɛm ɛwɔ yɛ aso akyi sɛ weni ɛkwan no so yɛbɔ nkum anaasɛ nifa ho wɔsi yɛnyɛ dɛ yɛnante so the small voice no a ɔbɛkasa akyerɛ yɛn no ɛna wɔsi yɛtie ne ne ɛna wɔsi me nwan ɛte me ne na ɔmo yɛ dɛn ɔmo di m'akyi nti sɛ kristo ɛka sɛ kyerɛ yɛn a na wɔsan aka kyerɛ yɛn sɛ yɛn nyinaa no yɛka sɛ yɛnyɛ bɔne da na kyerɛ sɛ yɛdaadaa yɛn ho na nokware biara ɛni yɛ mu adentia efisɛ megye me bɔne tu mu a ɛna mekɔ kristo hɔ kristo a wɔsɛ me nka no ho no na afei masrɛ bɔne fakyɛ wɔde me bɔne akyɛ me na wɔsɛ wɔde me bɔne kyɛ me a wɔte me ho ma meyɛ kronkron wɔ no mu na batumi anante ɔkwan pa a wɔkyerɛkyerɛ me no so nti sɛ yɛhwɛ wɔ anim nyinaa no a ɛkyerɛ me sɛ mene mmienu sɛ yɛbɛgye kristo yesu di asɛmpa yi a yɛreka no adwuma no a yɛreka no na mission no a wɔde ahyɛ yɛn nsa no ɛbɛyɛ successful a na kyerɛ sɛ wɔsɛ yɛdi nokware ma onyame na afei ɔpresente as pure bride a wɔde yɛn ayɛ ɔware yɛn na afei yɛma yɛdi kristo akyi nneɛma no ɛdi kan yɛtie ho nkonkron ne ne na sɛ yɛtie no nkonkron ne ne no a ɛna ɛbɛma adwuma a yɛyɛ no atumi ayɛ dɛn ayɛ nkunimdie ɛde ama yɛn ɛno no ɛna ɛbɛboa me ama matumi anante anamɔ a ɛtene so sɛ mekɔ mekyia a nkonkron no bɛka saa kyerɛ me sɛ nkyerɛkyerɛ bi a ɛnyɛ nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ba a metumi ahunu sɛ nkyerɛkyerɛ nyɛ papa adentia ɛfiri sɛ meka kristo ho kristo kyerɛkyerɛ me ɛkwan bɛyɛ na kristo bɛkyerɛkyerɛ me ɛyɛ n'asɛm no nti sɛ yɛanya time for our own personal devotion ɛsɛ bi a bɛka sɛ mekɔ asɔre nko a na mekɔtie nyame asɛm a awie mmerɛ nu yɛ wei dada a bɛtumi aba metumi agyina ha pirikyi na bi asɛm no a meka no ɛkɔ asum dɛdɛɛdɛ na nso na ɛnyɛ kristo nyame asɛm pa no a wɔpɛ sɛ yɛtie no nti yɛbɔ ne nyinaa tɔfa no ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa no yɛhunu sɛ onyankopɔn ɛde n'adom no ne n'ahummɔborɔ no ɛde tie mmerɛ a yɛtie n'asɛm na afei yɛka n'asɛm pa yɛkɔ amaama mu yɛafie mu yɛnsafo mu yɛka n'asɛm na afei afoforɔ bɛhu no no na yɛn nso ɛkyɛngyi yɛn nti na wɔsɛ yɛnyɛ kronkron sɛdeɛ n'agya no yɛ kronkron deɛ na ɛbɛma yɛayɛ kronkron da biara na yɛgye yɛn ho akyi nye me deɛ mentumi nyɛ kronkron yɛyɛ nnipa yi but nyankopɔn no a ɔbɔɔ ɔsoro ne asa wɔne wɔsɛ yɛnyɛ kronkron nti n'asɛm no ɛna wɔsɛ yɛgyina so n'asɛm no na ɛbɛma ma yɛ kronkron n'asɛm no na ɛbɛte yɛn ho ɛno na ɛbɛboa yɛn ama yɛn ho sɛ mission no a ɔde ahyɛ yɛn nsa no ayɛ successful mede ase paa sɛ wɔakyerɛkyerɛ mu saa ama yɛnhwɛ ɔse wawie dwumadie no mission complete yɛnhwɛ sɛ ne mission no complete wɔ Revelation chapter 21 verse 1 to 4 no yɛnhwɛ sɛ ne nneɛma ɛkɔ na afei asa hwɛ Revelation chapter 21 22 no so ɛkɔ no na Revelation 21 1 to 4 I say difference am say ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ sɛ na mehunu ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ na kane soro ne kane asase no atwam na ɛpo ni hɔ bio na mehunu kuro kronkron no Jerusalem foforɔ sɛ ɛfiri soro Nyankopɔn nkyɛn resane na wasiesie ne sɛ ayɛforo a wahyehyɛ no ama ne kunu na meteni kɛseɛ bi firi ahengua no mu a ɛse hwɛ Onyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu na ɔbɛtena mu wɔ wɔn mu na wɔyɛ ne man na Onyankopɔn no ara ne wɔn bɛtena na ɔbɛpepa wɔn ani ase nisuo nyinaa na wɔwuo ne hɔ bio na awerɛhoɔ ne osu ne yia biara ne hɔ bio ɛfiri sɛ kane nneɔma no atwam amen na verse 22 ne so say na manhunu asɔredan biara wɔ mu na Awurade Nyankopɔn adeɛ nyinaa so tumfoɔ ne adwamaa no ne n'asɔredan amen wode fasi hɔ na yɛnhwɛ mfoni a awie mmerɛ no anaasɛ wowie dwumadie no a reward no sɛnea ɛsiteɛ age mfoni bɛn na ɛtwa kyerɛ yɛn especially sɛ wodware on Revelation 21 verse 1 to 4 na medase I will say
design na akota na no se nyankopon adwuma me se madwuma adwuma bia nso wɔ na wie ye se oye weekly job 2 weeks and as a monthly kompa eso a yetwa oka enti adwuma ni na bebe na wie bunsam ni kwando obo nyame ni asase so ha ni amane nyina bebe na wie ya na nipa ni nyankopon ko 10,000 years na aba back to asase with the new Jerusalem abet na ho Nyama okeka se ni osun ni ho amane ni ho na 2025 no mamen kan no nka ho na ose na anadwo ni ho na kanea ana awia han ihia mo efise erade nyankopon be hwere won so na obedi ahene dada chese wiase mu ha how ni amane doson ya wie ade ba ko bia sro ni owo o si owo nso ni ho so what na cross there say shen nwan ne sesum mu a me na me sro sum yes esumba tare ni patise lich ya me da me dro ni mra o ma me baby amenko me sro sum enti ise ya waga na se dum so ba ho chese na ya hotete to nyakopon si we nyina etu betwa na obonsam ko ni bibia to etwa ba se we nyina to betwa na se be ba mfa so ama me ne wa agi se de na eda kan ni nyakopon ye partner e wo asem ne mu na se be angels message ni ye de ko ye ka che wiase ebo wiase kokko na omo so so etimi aba be ka onyakopon ba ne ho bi na se nyakopon ba so so a omo so etimi akodide ni bi enti say na me as akra ebusia anasafo ede na ye de aboa ama obi so abeti sa asem na niema kama onyakopa aka tro revelation say we say beba ya wie ni ho Isaiah ka say no for mo bi mefa unsi da mo bi ntina mu na akra be wo 100 years and like ni panfie be ti say dua de na che say wo ni ho enti sa o my fefe se pese ekomwa ati say de ho ni na amanyame na ne ya beti ase no ye ka be su trafofo ne ani o mu nyina kodide e wo sa o my nem yo medase openi hari na me mfa nwie wo so e de ben afutuo e na o de betu omanfo efa adusua yes nyina because ni nyina ende you share Matthew 28:19-20 na Jesus say kosro no or share o ma share e ma the disciple no say omo ko wiase afanani na no ansam ne nko omo not disregarding any tribe or kindred or anything. Now omunka asamenche obia enti sa inyimu a ye de tutu ye life musisi a ebi o ha ye kase ye nka asene enkoka unchi obia ye hwehwehwe anim na ye choose okay we dey me hwe a obiti masempa enti eno na yesi ye manya kokon hwe ye din no mayen enimdie eni se de bi etimi communicate with other people are feel say yentimi mfa asem ne mma wo no na yentimi entimi nye na se de no dia enhye na odia mayen no se yemfa na asem ne nkoba bia enti eno na obise se wetimi yo medase abusia for ye beda munyina ase kwata no ye de aba na wie adusua toso dumiensa na ye de abre wono adusua no akoye pa the end of the mission ampa mission no ye shase no muhu se ye mission no offend kan and offer to me no onyankopon mission o ma ye ni be hu se onyankopon mission no na wa frɛ ye nso ye baby hu se adusua no ye konyina na baabi wo se ye nkasa nkyere ahiafo kwan be ye de asem no be kwa akoma ahiafo okwan de be kwa akoma sikafo se de be konkrase se de be kwa akoma omo tumi se de be kwa akoma omo ye mfom nye hwe ewo society no mu wa kye ye baabi a ye mfa asem no mfa se mission no ye mfa nko baabi ya so one for who and the mission no Revelation 21:4 no one come. That is it. Or say ye bre we anti ye koi na ye be boye ye be didi yatem ye be kansem bebre. There are a lot of challenges. So okoka asamachi otumfo okoka asamachi obi or ade okoka so let's or how bebre mu but there is a reward. Into the reward in Jerusalem friends say Revelation chapter 21:4 no see me hu osoro foforo ne asase foforo enti sa mission ya shasi yi na wieye na ye Revelation chapter 21 enti one fa hu andimu a ye hu free mu
saa na tie ɛyɛ simple enti mesrɛ mo abusuafo yɛ kan no unsa addition every Thursday bia o ma adwumadie bia yɛ mfa nkɔ every Thursday bia wo nse adwumadie bi wɔ hɔ menim how far wo fasa adwumadie no ɛno ni mission no enti no bɛka Revelation 21 na ɛyɛ wo dedede but one hwɛ ya won yɛ part of it because mission no wo de wan yɛ wadwen sɛ wo de bɛkɔ bi onyankopɔn hyira yɛ sɛ kote mu nyinara ye nyina ya tie sa adusua yi na ye be sori waka na dwumadi anyankopɔn de ahye yensa no ye de be kwa abonten ne nso akwa koka cha foforo se ne be ya daache no Revelation 21 no yenso yetumi anya chafa onyankopɔn enhyira mu nyina da sende ye hye kota foforo ase kra enwoma foforo nimdie foforo gidie foforo kra onyankopɔn hyira mu na onye mokese katwani na femema ada Kingsford Insha Sokra MIA. Aniji Sambeni Osoro hene. Adwuma watwe ya adwen asiso wodi ahye yensa no. Wachire ya kati apa ewom. Wabie nani so e de achire yen. Se wo koye adwuma. Na afi ya achire wa katu a obenya. Na adi ohu hyemu a wodi anigye eni osebo na yesa adwuma no. Yes. Wabie na ni so akyere New Jerusalem osoro foforo a obesisi ama woma. Sa osoro yi woso wo hawa ye komu nemre mu nyina bi ni ho, osu ni ho, oyaw ni ho, yade ni ho, owuo ni ho. Ye no na betena ase. Na fi ya somo enigiemu o how biara ni areho nyinara osu ni nyinara etu obitwa amen papa we na o maye kondo di esro se ma hon konkron ka kaifo no onka ye ho na afi tumi a o sha ye mbo se hon konkron no ba ye nso a obema ye tumi na afi ya dansidifo ama ono ye ma ope ma nkonkron no entra yimu no mfa yenye sa adwuma no amen said the kan Mark chapter 3:14 no si uyi edumi no uyi omse omo kan ho said the be ya obesoma no ma kan sempa no tibuaye ni nya ope no na yen kan ho na ye kan ho a ene ebesu afiri ho usu no ebeba ye mu na emum ya mie ya no mpo anka asem no a Yesu no beka wasem ama foforo soso abehunu esra se shira ya sa kwa no na kotai adesua a yasua nyinara wadwuma eye adwuma no ampara enye adwuma ampa esa oba o ma ye sitie ma wo agidifo nyinara enye bie ya akoma mu etie wo ne na afi honhom no de ye adwuma katua no yensa ka hye odi animunyam onyame nka ye ho onti Yesu frɛ omoni mu omie na ni enkyere no nkyere na kwa no abere nyinara na afi onsiesie e makota foforo eba de sua wasiesie amaye no eda wase osoro hene odoba Yesu Kristo dimo amen amen